Preferred to you. SOMPA FM and TV. SOMPA TV Emma Aketiapa. Ma ayishira o Yesu Kristo dimo ane bompaye enini fo nyanka se amen amen Anafoma bore yena emebeso eye de radiaye nyamia ma yakoya bi awo na bibia ese ni aseda ye ni bibia Yesu kwa wo se ni merade sa aseda dum na wo se yetuma esa se ye dane ya sori a ye busia pani bia ni nyame ni anu yesem bia ye nua bi timi ko bi sa nyame asem bia demom so amaye nkwane ye ti ase bia e wo se ye mane ye ye deso ye ni ni di woni mu na mane ye amaye nkwane iti ba bibia wo hye ye wutie ye se wo ti wo ka mu wo hye wo office ba bibia la ene ye nka mo bia nde rade ase esa se ye wa ye no e efe ba nipa bia ntumi nye enkwa onipa bia ntumi ma wo kwa ji se wo ba de na nkasa se wo oma wo kwa se wo se wo chi a won ni ahomone na won ni malam won ni konfo o konkom se dem kra ni tumi se nyakopo tumi ase bi e wano na de rade ase esa se ni tumi so ni tumi ebru tumi ni na so ena no wo wi no sorry e Bible so wo koso no what ase a wo di ma mi ni obi eya to bi e wano se ni din kon kwa ni mu nya eya to tina me no mi no da so ti ase ni tumi ani na hu mo bro etina ya kra da so ti ase Jesus etia o mikra anyumre yinyamia ye oide ono kona osaye anyumre ao mikra yinyamia ye ono kona osaye anyumre ao mikra Si oine omo ora ome mama ya baji eso oblo faja obiara niwa ni won ti sa wu erade no eni ti oyo batampa na yamuye eye kasi eradie onu kwara ye ye kwaji obo faje nyame inde di what say eradie eti adina sutumfo oide Yatete wafupa Adina
ayanya mina duntine ye wano duntine na so tiase obi wa sikata ye obi wa diwa so chaye obi wa wode chaye na so tiase na tiaba dia tuntu na so tiase ye wano no fa SEDAR melody say ya tiase ya toma ba sa tiase fo na be ye ba dia ye awufo timi sorry ya me awufo timi ye ba dia ye bia wano Eti apim titigu anadi na yeda so yetinkwemu wo ye sapim tititono na wo kada so tiasia ya tu se wadia waya kache barzadia waya ma wono eye wo fe na so o ya lisa eti sapim titigu asibana me da so mi won kwa sasika futi mi titito enya ni bi bana mi kada so tiasia na duyo whatever you are, you are everybody want my one party. Hey, want my swap party. And I do want my new party. Get to say, oh, yeah, mama did that party. No, mama, what party? Mama, new party. Eti ekota funu kwa anadina kaya braba se ekota funu kwa debi anaka yese na yeti anadina ekota funu kwa na kaya ya sesrefo ekota funu kwa na kadebi ya charge edu na so sapim titigu na ya na so ya tinkwamo se apim tititono kra na ya na so ya tiasia onyabie wadia I must surely be Osiana. Let's see what you would yet say. Thank you, Jesus. Let's see what you would yet say. I don't saw your sway. Everybody ever say what you was my yanka. You wouldn't my yanto. And you want to pay it. You want to meet you. But sit down, you must say you're from Mumba. But I was sick. Yet I was sick. Let me come with it. Amen. Amen. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Amen. Shanka radini ayo no afrodu erade chen enanumre na mosrana ya keso odemwa oba comfort erade hira wo pa. Amen. Enumre so eye SEDAR awaso nie. Ba bibia wutie yen se ye TV so e na wo hwe eye SOMPA TV. Se wutie radio eye SOMPA radio. Se wo hwe wo Facebook eye SOMPA eye Facebook live e na wutie yen. Erade hira no onye okese. Okay, John chapter 4 verse 19 wa oba bi hia Yesu no ka kire ne se ampala me hwensem a wo ka no nyuma na wo ye odifo ena nwumre owura bi wodam ha awurade na adom ya wie ebremu na okuta hintasem wo twerɛsem ne mo na awurade nam no so emenkrofo nyankwagye ona dam pokyire ebubu na na ya bakɔ ne nkyɛn ne ama na kɔ aba na isanse ni nyumanti no oyo kyerɛkyerɛfo wo ye odifo wo ye bishop awurade ama no so ebre ya bɛkɔ ya papa nkyɛn Bishop Abet Saki Kwapon Bishop eni die kwa so o manyina mo akɔ aba ebe afidie so asofo mejo so na mompo so te san Bishop awurade adom ye ho ye pa na mafo kyerɛkyerɛ mo sɛ wada na de ko sɛ abrochi sɛ suno na pɛsɛ to sɛ de na o ka fa sa asɛm no so Bishop ntia nya ne sɛ nche suno kra ba to Ghana ha Samuel say I want the anointing I want anointing hallelujah ma kom so ne rough e ba sa so de ne
me church am am ton nuane nyina na just am nuane ton no dwadie na ba form no hallelujah amen we dey ma yemfa akwanya so na yenchia CEDAR hour ahwefo ne CEDAR hour etiefo nyina ya mama adwobium yes lord se mo sai mo mbre ne mo adaje mre bia na mo ne yebom etie nyame asem na mo ne yebom esom ewo SOMPA TV so onyankopon onhira mo amen nyame nhira ye CEDAR hour team ni nyina dwumade ne enafom aso senia mpaibɔ ne hawa mase tintim ne de won se dwumade ne mo bre erenya kwa senia Paul kan kyerɛ eye korutu asafo no nyame nhira mo amen na nyame nhira ahwefo ni nyina ena anwumre ye bapɛ na ya kan kyerɛ o se fa phone no na fra obi test obi WhatsApp obi hara obi na ka kyerɛ se CEDAR hour don na du se ye betie nyame asɛm na ye gyina so na ya bompae osofo anigye ni wiase dabi obi se nyankopɔn amoawa osofo ho na bɛboa ma yɛmfa saa akwanya so na dwasoman ɛyɛ obogu ne nipatemu nyina yɛma busua ne nyina yakɔ ne nananom atrankonya ɛnɛ ɛyɛ yawada tuntum a kyerɛ nneɛma wohwɛ sɛ amafo mma sɛ yɛkɔ na yakɔ youth program aba na ɔsɔfo ba ne wakasa unua no wakasa sɛ mekɔ aba na wambedu ɛnna wohwɛ amena yɛbɔ ɛda social media ne wohwɛ nipa dom a ɛnɛ yɛde ɔmo hyɛ fam obi wɔ hɔ no ɛna abusua no ɔsɔfo kɔ ɔba bɛpagya abusua no obi wɔ no na ɔde mpagya ne sesa bi ɛbrɛ kuru no aso ɛnɛ obi adi wɔn awu ɔsɔfo trɛ ɛtɔda mo a mo yɛ driver fo ofie ha de mo nim obetwe car no kama no obi di ne sign abesan obentama kɔ obemfahwe wafi ne kwan so no odi abehia enne de yesra obi bia mo de hye afirimu sɛ yɛ ma mo hyɛden amen na de yɛ kanyina ne sɛ nyankopɔn na enkyekye mo werɛ ɔsɔfo nsɛm sɛ emfiri abusuane ne kuro no mu ti mu da ɛtɔ de sɛ o fa kyɛ enya hwe nyame na de ma nyame na agye abusua bi wɔ ɔsɔfo abusua bi wɔ ɔmo nsi ɔmo dada mu biom twere sɛ no sɛ yɛkɔka kyerɛ Joseph Papa Jacob sɛ aboabo akye ne ba no akuno no na ne ba na tade ni no efiri saa da no papa no ansi ne dada mu dabi enti hwetama omokoka kyerɛ ne sɛ aduane no owura ne sɛ yamfa ketwa no so ama aduane ne ma no yɛhwɛ asɛm a ɛyɛ Jacob kan busua yɛma mo nyinaa yakɔ nyankopɔn enhyɛ mo den de yeso ne sɛ yɛbɔ mpa yɛ ma mo sɛ nyankopɔn ɔnhyɛ busua ne kuroma nyinaa ɔnhyɛ mo den na ɛnafom yɛsrɛ wurade sɛ afi kwa wie yɛ saa birikyire kasie ebe ntu obi na sɛ bi nam frama mu ba wo baabi a ɛwurade empangu amen ɛno nti ɛna yɛba CEDAR hour no so a yɛka kyerɛ sɛ frɛ wo kunu na frɛ wo yere frɛ wo ba no na ka kyerɛ ne sɛ bra ye wo mu nya bere papa dabi o ɔsɔfo bra ye wo mu no enya bere papa ɛyɛ bere bɔne mu na ye wo obi de awuduro ogu obi aduane mu a ɔmfa ho obi kum obi a ɔmfa ho obi di obi bɔne a ɔmfa ho enti saa bere yi de ɛyɛ bere bɔne mu hallelujah amen ɛna yɛnkɔ na yɛnkɔma ɔmo amowo space na so yɛnkɔma ɔmo akwaba Lily Opo gyina so Abena Safowa gyina so Dina Asade gyina so Evans Kekere Ware dan so gyina so mama ɔmo akwaba Nana Sapon so gyina so den more fire ɔsɔfo nyame hyira o ebacho Janet Benewan so ɛwɔ la no so Agyeman Elvis ɛwɔ so enhyira ba da bia wo gyina so Felicia Enchuwa Noble Quen Hamdi enso ɛwɔ so Juliet Abanase wɔ so Ruth Asamoah ɛwɔ so Nana Jesi wa Zinabu Amadu enso Prong enso ɛhwɛ yɛn obi bia ɛna Bismarck Abase enso wɔ so Osaya Koto Baafo enso wɔ so
na nafia enso asofo anyasa ho be ma asofo said so nka bi unko kan nya ho be ma asofo said so nka bi William so ya mawakwaba eba dwumadi so Philip Boache Constance Ejei Frederick Boache Kwakudua Bless enso ejina so Albert Frimpong ejina so Edith Amwa Vivian Boateman so ejina so den Patricia Boada enso ejina so Bismarck Avroa ejina so Alex Blessing ejina so Felicia Enchua ejina so ana osei akoto baafo nso ejina so ana desanta zinabu nso ejina so ye mamu nyina kwa ba wo space na so amen mon share link no na neja no anoba ye hye amen na mon fa mo commerce so amara yes bosume ni nyina insama ye fa ye aye free Proverbs chapter 6 verse 16 to 19 no and then ye de ba wiye say na wanya no ye ba fidie so CEDAR award ye de bra hwefo na etiefo nyina ne say ehefa na ye gya no mo nyankopon no wo my god nyame a ohye ye bo ewo Jeremiah chapter 29 verse 11 so on ma adwere ko a odwere wo ye ho enye musuo de na so obema ye wie ye papa ni enidaaso ewrade a wa hye ye bo so rempaw ye na orenyaw ye no nyankopon no wo ena nyame wo he ena obogu mrantie moja ahwiegu sei na bi na matete eno na ye ba ye bisa hwefo sanyankopon na wa hye ye bo awo Isaiah nwoma no so osofo ye na mojamu a okaye ho na ye twa subonten a one ye na wo waso ma subonten nya de emmo fa ye sanyankopon no hallelujah amen eno na bosumi we nyina ye yinsemfo a ye se echiwade a ye ye ewa Awurade anim abomination before God onyankopon so yo onyankopon na de baako a no nyankopon timi nya de se osofo obekwati na asem na waye bibia obeye enti osi mfiti ase no na asem no wo ho na asem no ni onyankopon no ene ho osi wankwati na asem anya den anya bibia enti nyankopon se oye chiwate a ohawa ebeba osuo ni oh Jesus na eno na tetefo na ye beto won osofo obi ye chiwade pe ewo se ye bodewuro se nananom atrankonya mbetena se obi akofa oba wo wirem obi akofa bema wo wirem obi ni abo akoda obi akokum nipa na odi musuo obi akowu ato wirem obi aye sei odi musuo eba de ben kuro no mu enti wo se ye hwe na ye yi ne humusuo anase ye twa ne so sansem no nyina no na nanom yi free eye twere sem no enti na wa wo hwame wo be ye nwunu a ye nwunu na wo be ye hye so a ye hye na botro no the Bible say wo be ye dan wo be feel afru ano ena obi hwame obi tie me o se nanom kakra nyame kakra ena hi na wugina nanom na wugina na so wugina nyame afra hallelujah eno na ma Joshua from mamuni nyina begina ho no se enedey me kana makuma mu asema kyerem se nyame no yi ye firi Misrim nkwaso de ye ba bosha asase ne so na mahu se mo bebre mu gidie ne hihim ena obi hwame obi tie mu gidie na ehihim nyame ye nyame nyankopon da so ye nyame ohaw ba oyo nyame ohaw ma oyo nyame enti oboku man nyame ye nyame ena mo de hye ahodo na afiri ma so mo nyankopon da so ye nyankopon oyo nyame a ohye anamu oyo nyame o se bra ni papa ba na ni da so asano ebusua bia ne mamienu mamiensa wuo no sa bre na nyame be kire sa papa ne maame ne se onu nyankopon ya de be oyo nyankopon Job mani nyina wu ye Job ajapade nyina firi ne nsa Job na fofo ni nyina be sere no aso sa bre na nyame ba Job abrabom obi shame obi tiem nyame baba wa brabo no amen osi nyame ba Job abrabom na de hwe Job nyina no nyame bo ho mienu na mamo double portion and na wo hwe me ya o se ni das wasa onyankopon se bra emo odin se no kire se oyo nyame be ye nyame ama amen nyame obeye nyame ama amen osi bebe bia
enidaso nie no ɔse anua pradada so ɔbɛma subɔnti abɛda hallelujah amen yɛsom nyame a ɔyɛ te asefo nyankopɔn gyeme so paasa amen obi wɔ hɔ ɔsɔfo ɛna July nyinaa ba wieye ɛna yɛ 31st July ɔkyerɛ yɛ 1st August ɔsɔfo 7 months nyinaa nneɛma nkɔ yia na no nkyerɛ sɛ remaining month na aka wa fi no mu saa na bɛ obi wɔ hɔ a ɔkyerɛ yɛ nye wura August no pɛ ɔsɔfo ne bosom ne yɛ wura obi a mesi from tomorrow na nano deɛ na odifo no ka wɔ Samaria na ni da so asa aso ɔse ɔte sɛ nyame a ɔsoro ne asase yɛ ne dia no ɔse ɔkyerɛ sɛsɛ tomorrow about the same time tomorrow about this time aduane bɛbu wɔ kuruma ɛna obi hwɛ me obi tie me wasu akyɛ ɔsɔfoɔ deɛ w'ani da so nyina firi wo nsa anso mɛka kyerɛ sɛ ne da so ɔba me sɛ gyae so ne da so ɔba gyae so mpagya ba ɔse pro bi mu to a na pro foforɔ ayɛ dɛn ɔsɔfoɔ bo wɔ korɔ ɔkyerɛ nneɛma ɔbɛtɔn no ɛkyɛn deɛ wakɔdwa from Monday kɔsi enti me bia me ba me ka kyerɛ sɛ nonsia no ɛbɔ pere no enti obi deɛ na aba enti wo deɛ so nam kwan so enti obi so din yɛ obi deɛ aba mekyia nyame nhyira obi deɛ aba nyame nhyira obi wo so deɛ yɛ dɛn ɛnam kwan so ɛba hallelujah deɛ bɛkɔ twerɛ sɛm no mu ɔsɔfo no na meka na fidie so sɛ ɔkyerɛ yɛ first yɛ frɛ ne sɛn August na yɛ nyame ma pii yɛ ɔmo tie CEDAR hour ebi tie adanse nipa frɛ yɛn nipa kan sɛm ahodoɔ ɛda wɔn so deɛ ebi kan sɛ papa ma tie obi adanse ma ho sɛ nyame betumi afa wo so Matthew chapter 5 verse 13 ɔsɛ yɛne asase so nkyene Yesu na ka sa asɛm no na sɛ yɛn kyene no daw no yira yɛmfa yɛn ɛnyɛ hwɛ obi wɔ ha wode nyansa ne onimdie aya ɔsɔfo ɛtɔ de obi tumi ka sɛ wompɛ brɛ na ofɛfo yɛ adwuma obi wɔ no wotena se no waka investment ahodo a wayɛ a ɔsɔfo bi wɔ nkuro a wakyinikyini soɔ no mmerɛ bi meyɛ asɔre saa papa bi bɛpie a mɛfrɛ no bɛgyina hɔ ka kyerɛ sɛ papa ɔhaw wɔ abusua wofiri mu sɛ ni sɛ papa no yi ne passport baayɛ no na passport no nyinaa mu ayɛ ma asona di obedi mpo na onya passport nyina wako okro over 60 plus countries so enya region and enya towns countries 67 countries asona di obedi baby ode ne tie beto enti say nipa we so nya den enti say nipa wo mpabre obi hwɛ me obi tie me ɔsɔfo yɛ ka bank loans a wagege ebi atotɔ cars no yɛ transport owner ne da ona yira ɔkyerɛ mɛhyira nkyerɛ so wɔ fie obi bere sɛ me nnuama nyinaa me tɔn a yɛ ntɔ ɔsɔfo ɔse yade na bɛtena me so akyɛ me no maduro kora ɛmfa hɔ ɔkyerɛ kɔtɔ adanfoɔ nkyerɛ no bi yɛ fɛ no nkyerɛ boba no sɛ wɔ Europe ɔkɔ Africa market bia obetima nya bi obetima order bi kurama ebia state or region wɔ no ebia wonsaka order bi na ɔkyena yɛbɛbɔ so mpae sɛ ebuwa from January ɔsɔfo to July no ɔsɔfo wamfa na ho goro ɔyɛ bibi enye yi mehyira so ɔkyena God bless you yɛbɛsan bɔ mpae ama yɛwafa asefo na ɔmo ba bɛtwerɛ wasi no enti mo a mo ma ɛbɛtwerɛ wasi no ɔkyerɛ obi wɔ hɔ a na ɔbɛfiri nkyɛn akɔ school ɛwɔ baabi ɔbɛtu kwan akɔ baabi enti ɔkyerɛ no ɔba no wɔ fie a bɔmmɔden asɛ ɔne no ɔbɛbɛn yɛwɔ abusua bi wɔ ha ɔsɔfoɔ yɛtumi ka sɛ engineer yɛmpɛ engineer wɔ fie hɔ yɛmpɛ medical doctor wɔ fie nti akora bi wɔ ɔsɔfoɔ ɔtumi twa te sɛ wasi ɔbɛnya subject nyinaa science nkwa no akɔnya C sɛ na ɛbɛyɛ a ni dream no enti membem just one paper aso ni mario wo be kom na abusua no yempɛ sɛ obi timi yɛ medicine enti saa ɛhia na ne yɛ friend sɛ limitation line ɛwɔ sɛ wo ba no otimi tra amen ɛno na hia nyame grace
ɛno na wohia nyame favor a ɛbɛkare wo ba no enti ɔkyerɛ mo nhyɛ no nso papapa na bibisa ɔkyerɛ yɛ special watch night sɛ ne yɛnim sɛ bosome ahyɛ ase bia first Friday bia no yɛyɛ watch night enti ɔmo a mo bɛba watch night ne deɛ me ba fidie so kyerɛ na no kyerɛ sɛ watch night ne ma so enti mo a mo bɛba watch night no fa wo nkyerɛ boɔ no ehyia me hɔ na ɔmo a mo hwɛ me ɔmo tie me na yɛne ɔmo som ɛwɔ SOMPA TV ne SOMPA radio no mo na yɛbɔ so empire wɔ ɛyɛ radio no so ayɛ dɛn ama mo nyankopɔn onhyira mo na yɛnhwɛ bosome nyame asɛm a yɛde firi ase a yɛkaeɛ ɛwɔ Proverbs chapter 6 verse 16 to 19 ɔsɔfo Emmanuel agye ɛbɛyɛ dɛn ɔsɔfo Emmanuel agye pɛ sɛ ɔkɔ sɛ America ɔsɛ ɔkɔ Russia sɛ no wasesa ne dressing no mu kakra nyame nhyira yɛntie nyankopɔn asɛm ɔsɛ adeɛ nsia yi na Awurade tane mo ane na adeɛ nso na ɛne kra akyi wadeɛ ani a ɛtra ntɔn atorɔ tɛkyerɛma ɛnsɛ ehwie mogye di bim guo akoma adwene musu adwene ɛnan a yɛ hare tum lika kɔbɔne mu ɔdansekurumfo hunu atorɔ sɛm deɛ ɔhyɛ anuanom ntam takra wɔ gyem amen enti bosome nyina yɛ no usua nyame asɛm sɛ obi hu obi a yɛsɛ ɔyɛ gay obi hu obi a yɛsɛ ɔyɛ lesbian obi hu obi a yɛsɛ ɔyɛ wudini okum nipa obi hu obi a yɛsɛ ɔyɛ kɔwinsani ɔnom tramɔ ɔnom koke ɔnom wi ne nipa nyinaa sɛnta sɛ saafoɔ no ɛna ɔmo yɛ nyankopɔn akyiwade bosom wɔ nyinaa yɛ nyambere ma yɛ ma wohu sɛ wo so wokɔ di adanse kurum a ɔsoso one de okum nipa ne nyinaa yɛ den ɛyɛ pɛ yɛ bobɔ nnuama otwa ntoro katrama de oke nyinaa nya no kura won soso onyankopɔ sɛ de ɔyɛ no ɔyɛ twiwade enti bosome yɛ tuufo sɛ hwɛ ho yie akyiwade a nipa yɛ bia no ɛwɔ nsunsuaso a ɛba ne so yɛ ne wo kyɛ na ɛnɛ de yɛsan sua bosome sɛ obi hwɛ me ɔsɔfo obi tie me yɛwo no to kristosom ɔsɔfo kye sɛ ɔkyerɛ sɛ obo a ɔyɛ memre da kwahwɛfoɔ mekyia ɛyɛ memre da kwahwɛfoɔ nyinaa ɔsɔfo bo ɔhome da wobɛyɛ ne dan nkɔ baabi bia ɔsɔfo wadi so firi no nkura brem aso nneɛma mu ayɛ den ɛno nso so obi hwɛ me yɛ nuanom kramofoɔ nyinaa mo so so mekyia mo nyina ɔkyena a ɛyɛ sɛ afiada sei ɔsɔfoɔ na dwuma biara no ɔyɛ den ɔtum ɔkɔma salachi akɔyɛ den akɔyɛ dwuma wayɛ firi ne mmɔfra ase aso adenti na nneɛma nkɔ yie ma no obi hwɛ me ɔyɛ kristo ne kwasi ada ɔsɔfoɔ na asɔre ɔse yɛabɔ masu ɛno na yɛ nuanom yɛfrɛ sɛ ɔtɔdɔsofoɔ no ka no yɛabɔ masu yɛahyɛ me den ɔsɔfo me kɔ Awurade adidie anso nneɛma nkɔ yie ɛno nso so ɔsɔfo wobɛwura busuam ɔmo nyina kɔ asɔre wokɔ asɔre bi mu ɔmo kora na ɔmoyɛ asomfoɔ maa asomfoɔ mɛma asɔmo sika sɛm nyinaa nyɛ ɔmo aware sɛm nyinaa nyɛ ɛno nso so ɛno ne yɛsua wɔ fidie so sɛ bɔne a yɛgya no mo yɛ no ɛno so de sunsuaso bɔne ɛbrɛ busua no enti abusua bi wɔ hɔ a adenti na owuo krakra na asi mu saa yɛwɔ de boronsam yɛtie nipa ɛne yɛwɔ de nipa wankasa ɔbɔne ɛyɛ tia wɔ ɛna yɛwɔ deɛ wo nananom bɔne bi ɔmo akɔyɛ no ɛsonsunsuasoɔ no ɛba mo soɔ aso ne nyinaa mu no yɛkyerɛ sɛ no nti na Yesu Kristo ɛpte ne hɔ kɔbɔ asɛnnua no so enti ɔhaw bie ne hɔ a Nyankopɔn ntimi nyɛ gye sɛ wankasa no uji tum Bible says sɛ wanyɛ ntum a ɛno na n'asɛm no yɛda sɛ ɔyɛ nɔkwafoɔ ne tirinini sɛ wo pae mu ka wo mfom so a ɔde bɛkyɛw wo pae mu ka wagya no mfom so a ɔde bɛkyɛw na wɔbɛte wo ho afiri nneɔma a ɛnkyerɛw enti me ne wohwɛ sɛ ɛnyɛ yɛ pɛ so nkwa na ɔsɔfoɔ ha wo ahwɛfoɔ ne atiefoɔ montie nsɛm mu yie paa nsɛm a yɛba bɛkenkan yɛbɛkenkan ɛwɔ John chapter 5 verse 1 to 14 muntie mu nsɛm yie nti ɔhaw no yɛbɛto yɛ ɔsɔfoɔ ɔhaw aba asase so no yɛsi stroke ndwudwuɛ ɛnyɛ pɛ so ɛdam anifra
enye ye perfo tie Bible no Yesu kura beto ye ye ntie de twerɛsɛm no ka Yohana Sempati num chichemba akosi dunan ye akiri no Yuda fo afa shedri na Yesu ko Jerusalem enso watade bi wo Jerusalem nwantempono kese ho a ofre no Hebrew mu se Bethesda ay woncho no num na yenu mu ana nipa pi ayalefo niflafo mpache azo wo ti azo sai o si nipa pi multitude uncountable nipa pi Bible kasafa multitude ay uncountable there's a nipa no ntimi nkan o say yadefo bi enifrafo mpache ene wona won fa wu wona mo fa wuwo ededa twenso no wo so ededa twenso no wo so na duru bre bi mu a obofo sane batade no mu be hunu nsuo no na de nsuo no hono achi no odi kan komu no yade biara o yare no na ne ho aye no de na onipa bi wo ho a wadi mfirinhia aduasa nwotwe na ho omne mu ono na Yesu hunu se oda ho na wote se wachare wo ho no obisa no se opese omo ya odiana oyalefo no boa se owura meni onipa bi a se nsuo no hono a wode mbe kototade no mu na se mekọ a na obi adimanim kan kom Yesu se no se sorry you kete ne nante na ntem ara onipa no ho ye no den oyi ne kete no nante ye osofo kan your friends verse 14 no na ye famra wie chemu du na o si ye akire no Yesu hunu na asole fie na o se no se hwe o ho aye wo den enya bone bio na de ye bone sne ye anya wo enti ahwefo na tiefo na cheso how de bone bi e ba ye so no etoda ye bone emumuyo bi a ye ye enti won de Yesu kan ye o se ko na enkoye bone bio ne echen ye amauso ano na bosom nyina ye tuufo se hwe yie na wanye achiwade wa Awurade anim eno nso so ebi afa na wabɔ utirimo pɔ se ukodi bone bi ode Bible nyamesem na nanom kakra kristosum kakra o se botro no obɛfew afri nanum ntem se no ne bosom nyame asem ye kan se ɔhaw no so wafom na aba nyame timi ye den ejo na yemu bebere ye generation osofo ye ni otwen oni patimi akotwen wo mfinhia pole edua san wotwe ene okwa sori kakra na me eda ntimi muame me prophet ntimi muame me difo ntimi mu on se wotifie obi akotena ya de sabia for 38 years aso ene ana odi adanse a otenya me fie o hawo na se wo be soro waka ochena ne na de cheye wo ya memre dania entra fie ense homeda wo ya kwasia dania ense ena medical culture say mama afidie so ama so de ba me ba afidie so manyame ma se nyame de wo ba asase we so ma botaye enti ma ho kwan ma botanti nyame de wo ba asase we so no osofo mane mere wan hwe yie bra wo be no manyina wan hwe yie kwa wo ni wo bra so aba wo be wu ntem bro sam ye adwuma ni pabonefo ye adwuma emimfo ye adwuma osofo obi hwe me obi tie me say ye be hye bosome foforo ase eye ochena no eye first no owodaye oso osofo so daye no pe awase bosome onyina ne nyome nyina ase yes bo obe so daye osofo no ne na matachem obe so daye na oforo be ponti memforo e no wo Europe na ohwe me obe so daye no wo Ghana adwuma dada bi a oye no no ye o akona nanom akura na kura dada mu akohia moti a osofo one ne nanom nsamafa ko de to akura na se so daye baby a watna pe obi hwe ma osofo obi tie me ne odware jacuzzi mu osofo jacuzzi ni bi wo obi tono over 100,000 Ghana cedi ebi 80,000 70,000 ebi massage ni miama aso say ni pa no osofo obeso daye no na your friend say tete adwaye na ye de ntoma baako ye de osofo bi a wa hu bi da wo kra de bre na etwa ho ahia na odwale bi mu na ono odware abonten e kasa se e kirisane ni ohawo ni amaninya bo da ebu a wo so a bosumi aye wure mu wo be hia yade investment na waye nyina ho be kire bosumi wo wane nye osofo bi be so daye na oni samafo na ekasa bo be so daye na bo ka no na bo ka wo daye mu eye yade wo dididi wo daye mu eye yade osofo na oba afa no na be obi hwe me obi tie mi otoda kro bo ha ni age kra wa duru no
even oni mpanyufo ni oni oba ne bema nhyem bi aso beso dai no ne obehiem eno ne ye kan kire wo se saa nneɛma ni nyinaa no ɛwɔ sɛ etutimi yɛ den etwa na tu betwa agye sɛ wo sɔre gye sɛ wo sɔre bible sɛ wo gye tu mu a ɛbɛyɛ dwuma no na David sɔre yɛ kan sɛ me David deɛ me wuo na mɛtena se na maka Awurade ama ne yɛ ayɛ den akyerɛ obi bɛso dae ɔsɔfo na ɔtwerɛ exams a ɔntɛmɛ ntwerɛ na baabi a waduru exams bɛn na ɔbɛ obi bɛso dae na ɔhyɛ suku atade ɔsɔfo obi bɛso dae na dan wanwuru ma wahan dada na ɔwo ne man ketewa wɔ mu a na tete crossbar ɔsɔfo bɛto ɔno bi ɔba da no bi na wɔbɛto saa crossbar na o mechiacha wa o hwɛ me ɛna obi akai ɛno na obi te me bɔ ne ba wɔ ho akuada na wɔnenya onya akrandeɛ na wayɛ okay ɛsɛ dan no yɛ baako pɛ ɛnɛ se nyame aboa wasi dan kama nkura wɔ dan aso bɛso daeɛ na woda so wɔ saa fie hɔ deɛ na ɛkyerɛw sɛ baabi bia ɛnya asɛm papa ɔsɔfoɔ obi wɔ Europe ɔbɛso daeɛ na ɔwɔ Ghana obi wɔ Asia ɔbɛso daeɛ na obi hwɛ me ɔwɔ nkran yi ɔwɔ Takoradi ɔwɔ Sunyane ɔwɔ Kumasi aso bɛso daeɛ ɔsɔfoɔ baabi bi ɔmo atena pɛ obi wɔ kora baabi ɔmo atena kora na adane amanfo egu aso bɛso daeɛ na ɔhɔ obi hwɛ mo Kumasi de bia ɔwɔ sɛ yɔkɔ yɛ dɛn ɛna sɛ wifo nyina mekyia ɛsɛ wifo nyina mekyia sɛ hɔ tom nyina mekyia mo Nyankopɔn hyira mo wɔ hɔ deɛ na mepɛ sɛ meka kyerɛ ɛnɛ nneɛma bi wagye sɛ wosi ano kwan ɛnɛ yɛbɛbɔ mpa yɛ 10 minutes ɔsɔfoɔ ɛnɛ mepɛ sɛ ɔse odidi ne anempa bom yɛ den no ɛwɔ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛtumi to twa sɛ Yesu ka kyerɛ nipa no sɛ wasaw yadeɛ na nkɔyɛ bɔne biom a na kyɛ sɛ ɛnɛ wonu ho akwan paapa sɛ ɛpimpo na wafoma Nyame de bɛkyɛw obi wɔ wohwɛ me wo ne wo ho na ɛda wo masturbate ni nyinaa yɛ bad luck ɛyɛ sunsum a ɛnyɛ sunsum papa oni ɔbaa na ɛda ɔbaa ne ɔbaa bɛrima no wonu ho Nyame bɛgye wo afiri mu obi hwɛ me obi tie me ɛnɛ deɛ na mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ yɛwura bosome foforɔ mu kyena ɛnɛ ne ɔkyerɛ na mpaebɔ no yɛ different ɔkyerɛ mpaebɔ no yɛ de bosome no nyinaa bɛhyɛ Awurade nsa ade bɔ no yɛwɔ sɛ Nyame tom gya na ade papa nti ka kyerɛ obi na obi so ka kyerɛ obi sɛ sida awa bere no nie meka Nyamesɛm wie a futuo baako pɛ na mede ma sɛ bɔ mmɔden sɛ wode ho bɛma Awurade sɛ wonya mfa Yesu Kristo sɛ w'Awurade na ɔkra gye nkwa ɛnɛ yɛ nkwagye da ma wo ɛnɛ yɛ ɔgyeɛ da ma wo ɛnɛ nkora no ɔmo nim sɛ ɔmo kɔ no ɔmo mma wo anso ɔmo kɔɔyɛ no ɔmo ama Daddy Lumba 60 years ɛwɔm sɛ wanyini kakra wode wo anso ɛnɛ yɛhwɛ amafoɔ nya 80 ni 90 ni 100 enti wo a wohwɛ me ɛna na adwo kɔda so no wansɔre a nti mekamfo Awurade ma sɛ fa Kristo sɛ w'Awurade na wo kra agye nkwa ɔwɔ bɔne bia mu aso agyae na fa bɔne kyɛ akayɛ no mfa wo nkɔsi hwee wode kyɛ na ɔmfa asɛm bia nkyɛeɛ deɛ na Peter ko bisa Yesu kan ɔsɛ yɛmfa nkyɛ mprɛ dodoɔ sɛn 70 times 7 fa kyɛ na de Nyame wɔ ma bosome a yɛwura mu kyerɛn konkoto dem sɛ Awurade ɔde bɛkyɛw ka sɛ Awurade Yesu ɛnɛ nwummerɛ yi wasɛm aba bosome yi nyinaa yɛkasa fa akyiwade a yɛyɛ wɔ Awurade anim Awurade sɛ okyiri ɔse ɔtan ɔse yɛyɛ saa nneɛma no a ɛde sunsuansobɔne ba yɛn so ɛnɛ anadwo yi ahomakyen awie yi Awurade maba w'anim fomsuo bi a me kwaku ma yɛ fomsuo bi a me papa ne me nananom ayɛ a ɛde nsunsuansobɔne bɛbrɛ me ɛnɛ da yi medwan toa Yesu mogya Yesu mogya ahohoro me mena toɔ ahohoro abusua no mena toɔ wɔ Yesu demo bia wa no na bɔ mpa yɛ bia wa no na bɔ mpa pray open your mouth and pray
Jesus Christ. Yankopon shiramo mon sha link no na mpaebo na afa na aduru so mon sha link dora mon sha poku a mon sha link no Yankopon shiramo mo gina so den na mo fa mo commerce ma mpaebo edikai osofo ye wo bibia ye friend say sasa obo ho adisia yabe how yare how ma yare how kunu enti bosume bi enti ebesen etin edu wa ko wura next month boso me wotwenum ene wo se saa de na timi sanki osofo sansa ne bi wo adwuma seye obo o ye bibibia obo na bibia bebom obo disi osofo ne ma nko yema obo kristo som ne nyame som obo wa ye mere osofo ntimi mo mpai obo adwendwe ebetu asuafo no yesu ankasa ka kire won se enti muntimi ne menwe donhwere baako bible say awure wonti anade na Peter kan or say the spirit is needed but my body is weak or say honhom no pe na honam na ye den ayemere ye bompa ye kasa urade yesu ade biara afiwe every January ebesi July ediminya edimimanya mawarienya wabebe amewo bia menkrata sem kwetu sem mejuma no misika sem jira urade anim saade no ensei saade no entimi ni mechi enfami wura boso me fufu wo yesu demo me sign saade me sign be one na bompa break out break out follow Jesus Christ. Shout, I break out. I break out. Shout, I break out. I break out. Empire drusu me peso bopa. Also for okay. Jeremiah. Or say masem ya seye. A ebubo botan. Na wa say bisa say masem so nye oja ehye ade. Hebrew form ma say nyame asem ye oja ehye. Ka say urade Yesu. Ade boni biara. Edi minya. Ma pomoden. Osofo bu wa pe ba che o. Also nyinsanya. Na say.
ɛnɛ sɛ ne meba fidie so kora na mene abrante bi ɛkasa from US na yiri buruni onyima na asɛe ɛna nyankopɔn mene ne bɔ mpa yɛsɛ ya na wafafu ɛnti no ɔtwɛn sɛ adeɛ no bɛsɛ ɛna mɛka kyɛ ne sɛ nyame ɔde adom na ɛnsɛ bio the bida wonderful ɛnti obu wa nyame de man aso na ɔbɔnefoɔ no ayɛ dɛ asɛe no ɛnti ɔbɔnefoɔ no nyina soɔ na yɛsɛe no kasa awurade yesu tɔwo gya no egu adebɔne a edi minya edi mi menya edi ma wade nya me kristo sumu nya ma pomodin nya wo yesu demo sa de ni nyame jantom nyame jantom enshi ye wano ye bon pa ye bi wa jantom enshi ma se no Jesus Christ. Kakare ware nyame shira mo fire. Landa wo so mo fire wo US mo jira so de abena safo a nyankopon chanana ya eje nyame shira maame nyame shira ye bompa ye osofo obi hwem otie me osofo nyame apagya no anso so no ade na ye kan wasem se edi nya ewa busua no mu osofo so da ye ba ko pese obo wo da ye oso na ware egu osofo busua bi hwem tie me obi akwa ware na wasan aba obi akwa ware na waba yes eno so so aso de bi omo som nyame abusua bi hwe wo sesese no na hwe wo brothers no hwe wo ofa no na wo so ano hwe lie no ye bom paye se da ye boni bi aye so a na ade na a repeat e wa se ye sign da ye boni twa da ye boni e wa se jakasa jakasa anadwi yami jakasa ahomachi nyankopon kenya no ho e wa mizim asase so e wa se bibi si wa dwuma mu ho bibi si wa efie ho obonefo no aso wa pomodin wa so wa dwuma mu my God wa so wo mamu yes o sikani bra wa bre pa ansa nyame adom sikaya wa nyamoja mu yade intiri mu yade dompe mu yade no e wo se tu yira ka se urade yesu da ye boni bi ameso ene da ye no timi ni mechi enfa mi ngura boso ne fufu me to da ye no mu ja me sign da ye no break da ye no out break out open your mouth and break out evil agenda Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out.
I break out. More space in answer. So one type of I break out. One type of I break out 3 times. Enya juma. Empire chat to fauncio. Esi eye wa wo yare wa nyoma ha ensese yade sen du nya eye bosome ngotwe no fauncio. Esi eye wa fidie no se radio na utie se ye utie o hwe TV anase o hwe no wo phone so fauncio eka no ye bompa ye etwato ya komaso ade mpa ya de edi unya o wo documents bia fagu TV no so o passport fagu so o CV fagu so o baby problem ha no fan photo to so okrumbi owo o shem na utimi o how be how ade bi edi unya ye de kwa awrade nim bi wie pe ma ye declaration ato so na ya pon ka sa awrade yesu wasem se onim de hia wo ye aso gise ye bisa wo awrade wakwaku me how nie awrade ye ma me anya wo china se ya hana bisa wo obisa wo ba o ya ma no batunios no yo ni flani osra osema nu hunu ade nu hunu ade mensoso membre nie me haw nie awrade yama me se ya bia wan na bompa yesika wo hia yaresa wo hia moafo wo hia destiny helpers destiny connected wo hia ma for destiny helpers destiny connected ministry no yes for you wa wa no ujete no shop no o ma no aya boy no yedu no ka tell Jesus Christ. Obia wo hwemi a wotie me. Psalm 107 verse 20. Erade so sumana sem. Ema ne ko jenema. Osumana sem ko yen senkyerene. Bebe bia wo hwe ye fri oni ye bompa ye bia adanse ntowo so. Amen. Ya men senkyerene ntowo so. Ogie ne nya wo dia. Amen. Sesi a problem no ba wie ye. Amen. Ohaw no etofom. Amen. Ade bia ma no mo so e no wudi esi ene wo Yesu dim atofom. Amen. Ene jiwadansie. Amen. Jiwadansie. Amen. Jiwadansie. Amen. Jiwadansie. Wo Yesu demo jeme so say amen. Amen. On Facebook no so mo type amen 3 times. Wa wo hwe me ye tiema ka amen 3 times nya 1. Amen. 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 Enya ho. Eno bompa ye gu nsuo no documents no so. Nsuo ekuta wo no me bompa se enane Yesu moja. Amen. Enane ayaresansuo. Amen. Enane nsenkyerene nsuo. De odi be ye biara adanse ni ekire. Documents bia odi egu TV radio no so bia nyame favor ntoso. Nyankopon adanse ntoso. Wo Yesu demo na ma bompa ye. Amen. Amen. Nyame shira opi se na wo se umre na one ya somo CEDAR hour ya mra ya de mra na ya adwuma mra na so wo hwe wo screen anima na mes mako 3 na eguso de edi kan kra no e WhatsApp number obi o so ofra wonya line no so ye hot dodo no na efre me de 1 hour 10 to 11 si we de bompa ya ma obi bi opeso no me bompa ye ne no me de kan ye 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 0557 309080 309080 0557 309080 309080
080 0557 0557 30 90 90 80. Last number 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89. 89 Ya me shira opi say na wo se wo mre no wadaje ene ye somye okira Yesu ama ye be hia e wa fidie no so same time eye 9 to 10 okira medical kasa se ni papi nyoma bi di wunya pe enkyire board no bua this year wa nyoma di wunya che me bo SOMPA se na Yesu kan Matthew 5:13 no na acho de odo be e be bo mpa so ama ye ma na mo be twere wasi no man you we fidie no mfre SOMPA TV ne SOMPA radio ye free ha no asofo so di echi oni omontie nyame asa na oni omomon pa na wo be ye nhira bye bye SOMPA free titi o SOMPA free titi o SOMPA FM and TV SOMPA TV Emma Aketiapa.